Ye madofo ahwefo Adom TV ahwefo chese medom wankasa medom o na no nti ene ye de saa oye kire yi a media production for ene Adom FM Adom TV aka bom na ye de bremu eye abrabomu adesuade na wiase na ye baaye no bibisa kosem bi se asase so de pa na ye je ede ne ye hwehwe ede ne ye pese ye hu ede ne ye pese ye te abrabo na ye bo no o pese ye bokọ mawa ebe ye bokọ ede ama o pe no so se be ye kikiri a eno so ebe ne sa pepepe na de ama na ye hwe ne ye ka ne ye tie bia apreku chese apreku me frɛ no Ohene mpo me frɛ no Ohene a bibi nyame apreku priye frisi ye Ohinta dua kire ahyase edi ba na wiye mo hu na wiye mo hu apreku na wiye ena panifo nso ka asem bi ba bia ni da so ni no eho ena mo afiri ba mo hwe Japan ba bia sese Japan obeduru ye na fie behwe won a wo mma awo no aton kwada na sayiram ya ton kwada na sayiram jase ntwe ni mpo ne dia behwe won enso apreku ekodi ne nyamransam ne bonni ne tirimodin na wudi sam no a oye mobo no ne man kwalankito yi eno mbeta no ho a wo mo hwe no na ene na muni masem ba ko so mo wo sa apreku oye den wo wi akrom ho gold ne di sie ya wo de amane ba mo hu ehon so be ka ho asem kakra na ne Nyankopon che yande awu nyame odo yen yo Adom TV before nyame do yen dodo ennei mo hwa menchen ha mi studio ha ha ye fe no nipa ba ko pe no ama me buafu enti ahwefo ene mansere a enya se bia ma muna menim da bi apreku a wotime menchen ha ku enti me buafu apreku media sere hwe me bacho bate sere ka kwe mate ahwefo apreku ha wo Hene apreku wo menchen ha ene yene no ebetwehwe nkomo na yesua nyoma bibire nso e de afiri ne ho ana mo kai eno asanto na asa de sebio asa na dwemu e ka ne kakra na eno asanto na mano opupu senya eye Japan maame aye ne kosie ya koji abo ne kosie ba bia onya na yaresa wo bae no enne eno asanto anso nyame nchade eno asanto wo menche ha maame na ho te say radi Adom maame ho na aye fe e ma wo stay ide anya easy e ma eso se we yi star na dia so kon o ho aye fe dodo that's mo ani adwuma na ni nyina so be kanfu a ni nyina be kan afu a o pemu no ankasa o pemu no ogboro na sana be ko pemu ma me chia nana agimai bedu dua a wotoso kake sei ba ko pe kunsu ehene nana emu akwa abanso ebia wo bia anso ewie yi oba me chia papa na me kana na semu wia na mahunu de etu aso oba ohin na yi mami na yi nie na ho te sei Adom ni ahweye nti nyame gusu hwe ye da Yesu ase ho afe me da ase ho afe we ya twetwe na so ye betwe ho ketua bi ho manya ya introduction ya wie twe ho ketua bi ne aba ye ba ya pa ne ye behwe ensemfo abienu bi a ene ye de bo Ohinta dua kire ye de bo ne pose entwiri di na ya ma no so asi nchen na afi di aka kire ni nyina no nyame ya adoma mo beti ye nka ho kina so ye twe ho abasi a Esumbafu Ohinta dua kire aboa tente boa kunjanta chintana adofo ye ma mo nyina akwa ba bio na ansa na ye be koso no mo ma me fa maboafo nkrato e entwa mu frem ene se ye wo Agbebe Herbal Center agbebefo de eho ye wayaresa
efie one was Sotium last stop agbebe Sotium last stop nso ye agbebe herbal center nti yade biada kan woni padua no wo mode ne tu anan boanan na kɔ hɔ won be hwew won use ka kɛse so wo be hwew fefefe ama yade no etutu afiri ne padua no ɛna gynecare fo nso gynecare wo mo so bua yen maame no yedu yempani fie so yi se bia ye mama na wonya menstrual disorders no wobu ne nsa ne tutu sisi embayie na ya se dwan no opani bi so ho a wodu ne mpani fie so na fe ase menopause ne ade no na ha no na ne suban fefefe na fe baby bi wo wonya eye gynecare ne bi na no no ma ebesiesie hormones no fefefe ama wasomo adwo ewo bra wadu eye mpani fie so New East Chinese Hospital so etayengachi na wono was specialize ewo enumpemu so dompe bu udompe afachire udompe na ye brittle ye udompe na ye bia no okọ won ho a wachire bremu especially won be hwe na won asiesie fefefe e dia ma enti pe New East Chinese Hospital for echira kwan na fa udompe mu ha biara e fa kodan won be hwe na wasiesie e dia ma na ahwefo mama mo wie mfiri e na ebe yi kofi ye wie Ohinta duachi chat 4:30 sharp near the coffee ebremo and say na ye nya na ebe yi pa ento a wo twen coffee no the coffee the singer bomodin na etamu chuku ye sorry ya pe ye the coffee sini no so e de beto amoso na se de me ko eye na ye eho na Ohinta duachi dwuma ya ye nyina yetena ase hwe ye esuamu ade no ye ne na twetwe nkomo kakra na afi no ya hwe abrabo eni nipa impo yesu ayedete asase so na ye me wakwa babio ye na mama ekua me pa chaw bonye Ohinta dua enne ya ye boni nyina apɔ ne ye si nche nde fofora be e de na woka yo mama ekua ne dikan mechia Adom TV ahwefo nyina na machia omo etu ho asi ho da majia ye series ho enso ye beda omo ase na mesre nso biem se program no adesua enti no ye hwe no me ya me ye nhwe ne saa keke ye hwe ne nsua ade ewum na moa ye daachi Ohinta dua chire obi ahu a nyame wohu se ye hwefi na hyase bepem ne ye asi a se wo yobi a wotena ase adwene hu a ubenya adesua bebre afrim yanyum no se aboa tentaboa ko jantachi ntana ni dine a wodi ntumo wo sumase apreku enunu ho na nsere ye woni pa bi wo ho a oni na dwen se oye smart oye sumase niema bebre di tie nipa bebre owie na se odibima na asosibem kwa no osere enokre eye niema bebre ekoso wo nipa bebre abrabo na emom ya na awieye no na aye wo mo basa aye basa unu no ho na wo sere a wa na wo nu na da wo be sere no ebini nipa bia nyankopon abode bia ya bo wa wonam wiase na me rem pa wo da papa na wo da bone enti sa wo da bone no eduru so na wo sika na wo jiwani a wo jiwani duru ba bia na wa kai da bone no se wo ho twen enti sai na obekọ wa brabo ebi na ya apreku no apreku anwene se awieye bi wo wa ne be ko ho ma no wa nwene se bone no ane se wo di kwa so bi betimi no onim se wiase ni nyina nipa bi o ha nyame to ne nsem kakra onim se nipa bi o che wiase nipa nyina ntino sika ekura ni ntino na dwenye ne se eno a na ye me ansa na beba preku on me ntwa no sa asem ya wo kan obi se ya na me bi se nipa ni bi se enti ade nipa wo ye wonim se wieye ebetimi do hawa bre na na ye so ebi no so awie na de awie de ode ye den ye wo ye no an wo ye na mo amohwe ene se ne ne apreku da ho na ne yirenom adwane agya no na ka one ne mamotofo we ye futuo di mama ne ma bebre be ma bi betimi akọware
adi obachi ato ne ba atwene anokware oba bi saara nanso ahokyere ne ba oba ne beko ahokyere ne ba be ma ne beko nanso na oba de okwa esense ye kasa bi se na nka me yiri ni na nka me kunu ni nanso na nka me ba ni de ebi ni ho ebi ni wiase onso mu nyina akọ ye e ka ne ma no nti we nya futuo ma nipa bebre ewiase nipa ye gu wiase sabire ye mfa nya futuo ni en kai se dabone nipa bia wo wiase bia dabone wo ma o twen o se uye nyame abode enko ade dabone wo ho ma edi wani ma twen wo nti siesie hu sie na bo dabone yisu ban pedi na dabone no tuwa yakase oh se apreku bia me se na no ayi ase mame apreku de muntu no one two we ni papa ni we say we ahun say so we bibi papa bia we be say oh apreku oh ko bi kura bi and so bi no wa kwasun amano enam bone fo sam a me sister you no chess won papreku ani mu ahwe enanu apreku ya da was obi wu won say wu bi ho obi enam say sis na we say o say apreku ye ni papa bone apreku na na obi bi say me say enti apreku wo sere ade amu yi mi hu say wo asere da and na someone who's all sere apreku it's so ni say yes oh we ni say pa eden na kan wo de na wo hunu ye abone pa de bone we dis some say tina wutirimu ede wo nuanu mo de tina ye ne wo mindful de tina de na hawo yo ma me da wase me dwene mahase ho ba ma dwene ma wie ye ho na ahase na de na me so no de ma bone no e ba ye ni se me ka se me nua ba nkuduo en kumbuache se buache tiase a ahini no me so unya minya nti yi buache fi ho de a na che sabeto stress to me stress so e Japan so ye krawa ye de ni ehwe enye yie nti na e wo se oh ni pa dwene ni pa dwene ye nyame ya munim se wie mu so nye nyame sakana da nti de ma bone ne ba ye ne se onkunu na ode daada me no na me si ene man hwe yi a me sa yesi fom ene me ntoto mu nyina so re na de besi bia ensi unfa ho awie ye de beto dabi enti na me ka se me dwene ma hyase ba man dwene ma wie ye chese ho ye me ahia o se akura te he kura enye nyame na mesuro na kam me search say ya dwura mo baako na obi wo hot o wo suban te se ne na prakuti mu obi wo ho aye kasa sesi se story bibi ensi aye nya story enokware ensem a esi no eno ene ekeka bom edi ye story enti ye woni so nipa bi aye bi kura chen no ebi chen ne wo ye ne de o chen wo ne de ne na no so na me gbe ne ma won krofo fie o ebi aseme ne ma gu ho ankasa ensem embi ne de ye afutuo ama nipa binom se ma ye nhwe ya brabo ye ne awie ya ye fe ye usa preku enya nipa ba akumpo debi empo na se na no ohwa ne ye ne ye no ewi ase wo se ne ba no eno duwa so ya ne ho bon na we kan no timu nipa no the eda ne wudie wuyi sika wo kire do wo kire we na emu ye eda ne de ubenya dom ubenya ma wale ubenya niema nyina na emum da bone no so dwene se nipa dodo sai ahwefo asam ya ye kan ya asam bi a adesuande ewo mu na so pa enipa ne bebre di nipa chi ahwe ase enipa bebre aye nipa bone ama won awie ye ensi won ye te se na esi etu apraku yi na se na ye kan ye no ye hwe eye ohinta dua chi ne ye hwe se ye famu adesuande bia metena se a eno ne asema bi di kan se me ye hwe ne keke ye hwe na ye nsuemu ade na embeta ye life esiesie yen ya brabo emfama yen mekwa preku ho tiawa na maba eye eno asanto aho se ya wonam kromu ana wo hia wo bi
na yeyi suben se mi yi bi chewe ahu ye bi ohu ye bi hia eden afutu sem na abeka kire wo ma me da se me afutu sem ameka kire wo se ene yi na wo feel se etisa o kina no etisa na me na nim se si na na ebesi mi a ka me toto ma kwan yi ka toto wa kwan yi nti no me tu obi afo se mani ndi machi na odi machi a de tu mi sa pepe hwe ohene mua we bia na meda ho no kra frɛ ho sɛ ho ya benku mu ana adofo ohia preku aka na sem osima mu ni dachi suba na oyiye na mamu mfa bi na onim sɛ na wie ye beye sei a ka wotu ana mo pa nyame onhyira wate amen sɛ uwu ya osole abetra mi nche wa sakra o se de wa sakra se de mi chiri bone Kristo papa nkwa Kristo ra mi me Kristo nkwa no afa no nyame ehira mami asanto a baby amoso me ne je wo ho pa ne ahwefo m so sɛ ye nya break kakra bi bebie phone lines na tum na ahwefo no abamu kakra bi ne mo adi nkomo kakra ansa ne asɔre me ne je wo ho kyerɛ sɛ eno no na kyerɛ sa skills oh auntie Akyire me da kwase uti anya wo ya okon anya wo ya kyese no ansa de sei na de ati ane say me ankasa no me obi a na me ton aduane enti aduane ton no mu no sabio omo adwene omo wo adwene mu hawo no bebre ba me ho e be sresre aduane enti obi aso bebe bia so ti me hwe obi aso ne ye ya wo ye enti we ba ku bi na no yes ye mi ehwe o de ye mi ehwe ye kakra bi mi ehwe oh mommo hey mommo ye bon seme no asa wow no ebra o yes no wodi me de aduane na ma no style wa de gie no no obe bu na ni chie kura ansa no waje bia ansa no waje onse ne nsa no aye yi kakra obe wonwan ya ansa na oh na ebra oba ayi akunji abode osan ba nyanse se nyanso so krono mo de oba back no na obeto ba Japan na ahinta sama wo ho no opɛ sɛ obeka kye na sɛ Japan ho no boyemu kakra bi na oba krono so bio no how did you feel say na wo feel ye na sɛ me bae na yare ne san wo ho no na yare ne wo ho no sɛ eno no me ba no de sɛ onim sɛ mawu ena ya san ya praku ya kan sɛ okoji abo de me ba na san sɛ apraku nipa bɔne ni wono na ma saa oye ne to mininti no kware apraku yi so wo ho aje sɛ wa ye huriye so abantama ma bana sɛ me ye kama anhwa no asɛ du bɔne nti sɛ okoso a ma wadwi mu hawo nti sɛ obɛhwɛ a wo sɛ wono so no osu crocodile tears na ye me enipa bi a wote sa preku mesrɛ wo me pa wo cho me kotodwe mienu igufom sakra so ban wate sha preku awie ye de obɛfo sɛ ɛyɛ oyɛ kyerɛ kɛkɛ o ba sɛne esi na ye de ayɛ oyɛ kyerɛ no saa na sɛ wanhwɛ ne yi a wo daakye no wawie ye ɛnyɛ fɛ mama ɛyɛ na mkroma nkrofo ebɔgye o so ina asanto anie e maame enu die bebre ampa e maame hu sɛ amanfo hwe Adom TV ye ni pro ye ni challenger amanfo ehwe wo mo ka edu ba bi kra na afi na me pe kra apa ba bi afa ti enu die
omo ekapa ade no mo ya na ha wo etro bia na me ko bebi ne nipa ma me kua gengem na efe ya na me fere am pese me pe bebi kura bata entine nyankopon na waye yen se ne waye yen na odinam nipa so na wa hire nipa na yi ansa na ebe ko phone lines no so no me pese ebe hwe wada na wo na egu abonten apreko si me nchen hei an wodi ne hene no enem na yepe odi ne hene no osusu se won na won nchen wa hemfie ho no na ansomafo de say yi abrante friends wesi akon na edi camp no no na ne two ice no a chese no nim so ne na edi bone no kokun we no akokun no koye we no akoye na wo nim se enipa na atwa hu ahye ne yina na planting say ya sheda na de wo ma be plant e wo wabrabom na menim da na wo nim da enti na ye say wo ye adwumati e bia wo ye opani okandifo bi wo bibi mu futuo be na de be masafo no because so say ebrabo asi akomba a wo nchen no say wo yi suban papa bi de odo bi kire na enka plan na nkrofo no na yi mu nyina afa no enkensi be sansa wo ye nipa boni ni wudi ni ntina no so edisi enu ntina na ma me bia say nipa boni ntina ma sa agina ni nyina baaye eye ne nsa no adwuma edi kan no o plan say okoji abo enkoku maame asantoa no eho ena di ne ayi nyina na hyase na wie ye baaye de plan baaye sa plan baaye because enkoku maame asantoa ena ono so se da bi mitimi nku maame to odi ni bedwane odi ni dwane ye no onim kwan obefa so obeti krom wonsem enti okohia obi oye ne papa nipa ne se de obekere ne bia obeya ma no no o se ne mepese ukọ me krom na ukoye mani ewo ho na ne ebekoso wo kro no bia no o ma me update enti osoma ne ba ho ena nam sa preku ye ni brefo no ye sisifo no ope mmema de o ma ye ne emanti ohu na no no so ye den etwe no odine be di ba se obetimi de na di bone ena otwe no na onim se ninti wonam ehu o enti we adesua kese nipa bia wo ho a ma utrim enye fita enwine bone na enye wadwen se wo beye bone a wo ye no ebia na nipa na wo gina ne so ede ye no ne bia onti no nam ebia na nipa bi ne wo beba abedi nkomo boss obeda from kra ma wo de na etia na so na so ofiri hu a no de ko and next in the social media kra abey obitimi frew no waso ne phone recording boss mpacha say enkomo bia wo ni bedi bia recorded dia ko ene enyema abawiase enti eya hweyie ene wo say nipa yehwe eno na ni ayentina me say ade na yehwe no yehwe na yemfamfamu aba tete ho ne nananom na de yetena seto anansesem kire yen ene nananom ni ho no mato anansesem a kire yen na emom ye nam sa ne ayi series so anyway no mu di tufu ya nansesem na ye nananom beto no eno na Adom TV ena magia so eyi kire Ghana man no enti mesre se ye hwa a ya yemfamu aba eno ano no nti so ye panyini bi na wo ho na wo ji wo tum se ade a me ye me ya de papa sabi yen yi wo ayi ema se ye mehwehwe wo chum so wanya se yenkum we yenye we ena nya na bone fosem a kasa na ema we nyina obi ahwehwe ni ntwom enokure kienim se wo ye sa broni ye kofa ne ba ye yehunu se apreku ye ni birefu enti se obi sa akọ so opeso oton na me kan ne be bi se omu mayam suma wo mu nko omu fa gold enko so omu ko na apreku reject gold dia ene na chese na dwene bi ku no me sumi ni minua yi se wo ye ired omu gold na wo se sin no e wo ha omu gold na no ani se na na ni yesa so na dum kesu kagagbo enti na chese trap na ye set man no otom adamu emuni nyina wo enti no kakra metimi aka ne se enya adesua mani pa nyina anokware na wunya dibre bi
na ugina baby a emu omo fom abomfia Debi saafo no ne de very dangerous saa omo fom na wonim se omo abomfia no omo ene unhira omo ne onome enokure mo onkwala na dididi machi no se wo ye panimu me ye boss me ye we obi ho ye boss a ohun obi a ohun ni se ntatia bi won ani so saafo ntatia no na betimi awurawura ohun adi wunya enti sa wo ye panimu bi ana wudi wo adwuma bi wo adwuma bi ano na sa wo ye bibia emoto omo ne namase no omo ye so important emotofo afo no se o ma wo hu hia wo da bia me ka sa asemi me papa me ya na asem kan da se me papa so ni bi na me faaye no me papa wo big farm big huge na oko na sa oko to me papa ne workers ni sa da duane mu didi wo farm we be yo nwanwa papa ni wo mo na wo freeway na he makoto me momra me ndi chese papa no wo do ma nipa ma oni mu pani ni makwala wo ye sa de na se nipa bonefo bi wo mu kura na omo bopo bi a ye tanyame beka baako akoma amana ka se ade a papa yi eyeyen ade a maame yeyen we de me mpene obekwa akuti ho ayi wafirim nokware ewo ho me no ya adwen adesua de kese pa na ne ye de bre ya hwefo ye nyinara ye mfa mu adesua enche bi bebie phone lines na to na answer na me kosa me trump card me mastermind question and am dey bay sinini den de Ohinta dua chire enti ye hwe sini mu a wana ye Ohinta dua chire na praku ana entwibu asiako ana ye friend se ba kodo nkuduo ana abuache wanda ye Ohinta dua chire no mo chire mu nua nie so ye bie phone lines no na efe ye hunu the original Ohinta dua chire na ye hu de be amane akua Ohinta dua chire no ne fare by apreku unse no waye no ho abua na preku be hemeni waye no ho abua tentebua ku jantachi ntana a wonunu no ho a na osre unse na odwen se onu nim nyansa chen ni krom wo ni panyina including na busua panyin onim nyansa chen no enti no de oye bia odura busuafo nanim oso onu de odo ne man obi a wodo wo man wutumi ton wo man fo oni mpanifo hia me de me do me man no wa kan de sa enso ne leti kotuntum eno ni Ohinta dua chire ne sa ono Ohinta dua chi eno odi bone obi a no na osrenti no onim se de oye no abusuafo ne akonwasofo no bi enhu ne oye enti no onim se nyame nso aye de ehunu no e ma ne to ebetimi ada ho ana boss ko bi wo ha enye sanka maku apreku twade ba kaka pe no obehwe nanim ana boss yakonso ono so ye no Ohinta dua chire ana no ono so namu enamu se ye hwemu a nyaase sofo ye china ye ko ayipa ene boss yakon ono je mu ye nyina memse na mi chire no eni chiri no kokokoko nanso no ebe wi ase no na se owo ho e de manya ase so ekuro a wo de ebe boaye eti ne yakofa nkrofo no e de wo mo be yesa de no so wo mo meton wo mo na menua mema no no wo nte ase nanso achire no na de ba ko a meka e de atu nipafo na nanom ani nyankopon ebo apreku kokko nanso so wanti nam se odi ne ho so ya ne se wawie ene ye ajanim sometimes so bi wa sankrofo ne sankrofo ne na moyi a ye mfa wo masem enya asem apreku fa ne sa na adwene nye na afutuo bia na wohu na obeka kye no sa apreku tumi suan ene onu ne ho kakra ke bia oje no sasa ata no wasi boni kwam so obedia ne se wo enti no ape na kan de sisi na so sanity ahwefo ye bie phone lines no monim ye me ne madofo mo kasa ya chewo be pacho momra ne ni komo kakra metimu ne ache enti we de ye di sorry Ohinta dua chire mo ma mentemo ne na ye ni komo na de mo so sua wo mo no fa bra ye ya wie na obi a wo hwe so ensua mu ade be pacho ye bie phone lines wo hwe
eye television set no so television set na wo fie no hwa numbers no eguase fa na frɛ wo maame gegema na ye mo nkombo na de wasua no ye mfa bi entu anamon na obi anya maso me mpacho hello oh mpacho ya kasa den kakra ma me wa sweetie Pacho mamwa ha. Ya ju so na pacho e fro se me do. Me pacho mi diane aso. Me kasa free kuma se brema UGC. Ya fro se wodo. Aso brema UGC. Aso ye de din kasi o. Ai aso ye friend fie pa. Ya da Yesu ase. Na aso wo hwe wo hintadua che de na wo wusua ya. Wo de be ma eye ahwefo awie. Oh. Sa pum pe be mi fa ni nyina o. Amara. Network. And ensure no yes at times the network no so network no so. Oh ye no ho yi kakra. But still obetimi afre yen. Ye wo ha. Ye nko ye akakra bi ni asore so de. Nanso o calls no ehu hia me. So be mu bie. Ye sorry pe ye de Kofi. Kofi ye de bebre mu. Nti no wa wo twen Kofi no koso atwen. E be wie sia na chese ye de no so e de atoa so amamo. Me call a social media platform no so na me busuafo na wo mo wo ho no me ne wo mo so etimi akwakodi enkomo kakra me busuafo no mo social media no so ndio mo ye family pa o omo ye family ankasa wo ye won den adwamoni wan wo ho Rahina Zakaria wo ho Elizabeth Ferguson wo ho Kofi TFP wo ho Admam Abena Jane wo ho chese omo doso a friend is saying ba comfortasi edua or Milton Keynes wo nyina ewo ho enti mombra na yendi enkomo awie ewo social media no eso basela ye fa phone calls no osima kakra bi eda yenima ye de fa calls no enti o de o frɛ na ma akoso a frɛ bonsa tom ebeto mansa ya sorry na yenhwɛ ye messages ni bi Esther Nyanzu miwie ye fiesta. Esther say apreku is Ohinta duachiri ankasa. Apreku. We Ohinta duachi. And Patrick Tay or say Tachi or say oda eye crew na sepa no no de Ohinta duachiri Adom TV. Say program e de onfa ni agro kwa or say enu asantoa I want to see you live. Where do I locate you? You are my mother. I love you. I love your acting. You know, Santua also dear no. And Esanyanzo was a wicked king. Princess Irene Abuaje. Also so say I also learned exercising patient. Buache is very impatient. Also Buache wo play no ho dodo. Buache play no ho. Nti ese Buache yan ye hwe ni esua se ebetimi enya abotre. Patience nyato or say wow very nice set that's it and that kwa Esther so you didn't mention my name and that kwa Esther I mentioned your name I will come to for no and street love phonics and also say my name is Fati from Barrier or say now what is Apreku doing near you o se de na ultimate nche ha wo e de na wo pe wo ha o se o besra wi wa iti no akuma to yam nfa eno asantoa is very beautiful esanyazu bio and akisimi say she be kwa akisimi one your wife me chiamo o say God bless you especially you Mami Kwa and your producer from Tobre more blessings to you all amen yeah that's say and akonoba broni or say Apreku is very a bad king. No one should learn from him. Apreku suno yenua ba akonoba smo biara ensia Apreku su bani bi no de abonebra eje wa Richmond or say abna nkuduo all the way abna niye na yiri niye ewra abna quiz or say hey my king ba ko pe
I really like Monkwa na be Monkwa na be like here preku. Yeah, obedisi. When your fans back obedisi. And Adom man when they say I'm watching you from Seshi. Hey, Hunjibre. You can say Hunjibre. I say I like your show pa. Good evening to everyone watching Adom TV. And unlimited with your year advert, your advert to her. Akyire say wow, Preku is very bad king. Benjamin Yabua, I really enjoyed the whole program. God bless Mesgia and Adom TV production. Yabre no ayabre ansa. I say Preku near a. I said susu den. Susu gin pedi. Yabre no. Yabre na ayabre. Obi so ba homa no so era we dey fa cheme. Why era? Yabre na ayabre. Meje ama me mpanifo na wono mo taw yabo no tofa. Yetimi asoro so Yakopon yan yadoma. Odo ochina chen ya. Ye beba betena ase. Na foforo na aba no. Ya be die no so nkoma be pa ho ntoma. Na chese de no so abesom yahwefo. Enti no we dey mpanifo ma ba ma ba mu bio. Taw pa. Papa. Yo. Me to bibia fo say me niema me ye yina no. Na nka nya mitrimu pono no. Na emom no me nua ba nkudu na ma sa trimu pono bae. What you say? If I was very dear question. Na mama nhwame nsuame. Mama nhwame nsuame. Me tu obi afo say ufuru dua wo ma obehia wo wase ho no. Omo na wo sane nso a obehia wo. Men tu obi a ejejemu. Mo so bia mu yie na ye ne yie. Mate. So bia mu yie na ye ne yie. Mpacho o yere. Mpacha. Your friend say? The Beatrice. And the way they or say Preku is my husband. My name is Ya. Ya why you late why? Ya why you late? Say TV so dia and you be playing na why you late. Na Preku so be. Wa mo share story na shase. Preku ni trimo osum firi ne nkwala brem. Ena o katu ni trim so obedi hene. Hwe kwan a ofa aso a ode boache ekose awudiem. Mani na ate. Ni nyina eye bonefosem. Enti wakasa me a enye ye. Adofo, mo hwe story na ye de ba no. Ye de story ba na mo hwa. Mo nsua de enu na hia me. Enye ne mo behwe ne saa se oh efo ena efo efa. Ne fe no eye adesua a ubesua wom. Na aboa wo ne na aboa wo daachi. Me da ase. Yo, answer never call enu asanto ahono. Happy birthday, Uncle Kezia Gazy. What the youngsters in the National Annex compound, 10 years old, and when you're if you do, Kezia Gazy of the youngsters in the National Annex compound, and as a complex, so I don't know, 10 years old today. We if you Papa Gazy, Mr. Gazy, and then my me, and in Yan almost almost Papa. Ma, but the town here and sorry so. Yo, me so kakra me can say. Abusia bia wo mu a ahwefo a mo hwe yen. So wo abusia bi mu na se ahenie ewom. Na se wo pese udi bia. Wodi enya abotre. Na hwe na Nyankopon na enu so ne won fa wonsi. Yeah. Na se wo fa sa kwan a Preku fa aso idi a enu biase ene beba enu owuo basa ene beba enti mesre se wu nipa kro bia ahenie no beto wo no wo de bompaye ento wo so a na wanya botre emfa kwan bi so kokum obi se we na bedi ntimi koyi na firi ho enokure na me madi wo yesa ene Preku a wati we medam ase adefo ene ha ne de adwumadie no ebesie na mom nyame kyen wochena ye besan atenase na messages na ba ne bebre won a wodo Preku obi si afaneta ye acting obi si Preku de chese ohuna ne nani age safo no kure acting oye ni papa acting nti no oye ni papa moni wo san ba so ni papa enti wo do no se ne odo no me so me do no me do na ye na me do ye maame asanto a
enti no ye bre no so aye bre nyame ya adoma wo chine na me boss besra me studio ha me boss ko objection premto bre ni na wo ha na afei oh ye ko de ye ko me ka me kanes o chine wai ye ko Daniel no mu nyina sound ne ade wo nyina wo ha nyame ya adoma ye behia bye Esumba fwa winter dwe chire aboa tente boa kunja ntachintana